Adeshmama enenso eyada fofra ewrade ede adomyen ene ewukwada ne du ukwada sei na se wo hu se abrantie we gina na kyese adom kase ene ede broba bibiada wo ewa adom TV so akoye ba akoda pimu pebia enkonya na ensuo egugu na nso eja hyehye ena ekum Ghana ade hye de wonsa bebrew ene nsamudo bi a etwament fi wamamu two no ne ntwe aso ne aboa no sa adom kase a yede broba bibiada awowo yebekọ agoprama so ne akore se de normal AC call apomde kase bonso yede bebrew ewo kase boyi emu yade wase so ama yakwa ba no aye wa tu ami atimi aba ofie mi amekenkan eyo bidum bie kwaku adu kumin memu akwa ba ya shakase ase de anachese de shase afri makola sanka abrebia samo de mani out of form de maso aduadua epempi adom kase de ya na ni gisam ene de shase naso ya se etrenya nte ya yenyai echesoa ena etre wo so yenyiche emfa nkoshe kotodwe na ebi mu kura ho mutumi de kwhye omo nantini na awrawo samu a abawu o manga na adehye ne so obi nim safia shase obi ne dua ena ejan wode fa so de boye yo seden yo eja hyehye akoso a ama samra ye kase eguso koso makola number 2 enu anwumre bese no nwotwe yante asem de ema no ma ahye no ma pempema nkoma ena ahye ma omanfo wo bosudwetire ede wonse guuti adokase asem ne si ye na ye bompape kopiem wo ho ekore se de no ma esi koso ene nipa ne bi etwetwe nkomo tap na jani start here no be 7 o'clock time no so no me bia me store me tonyama wom let ne ba low current me hwe so ba high prekope and sa so dumu ye eti me say me fato shy da ko hwe me grand no me ko hwe ye no me chi ho nyina hwe na mma nyina ye den ahye ti me ba na kai for see market head ehye the time na market ya no kwase say ehye na me ba hanum na be 7 o'clock ti me gina on ampan power hanum ba ka bia ba first one kai ba first one no o de ba on be ma on be gate man na be we gate ni mu no o wo hanum be forward no onu a ondumuja onu so on pie o shawo sa ana ka for bi ana put for bi e den e ba ye amu ba ya na me gina ho ana ka akuse de e be gina ha o de say na me say police for say put de no mu ko dumuja na ye hye no na police for kwa na e ba ana me say na first of all ba mu police for kwa na me say wura inside one na e da bu nim hu bi de best bia e to na boss de bufu obufu e na o metan to ede e to bobo so amu duja na amu na amu bi na amu ede na ko to na amu ko dum ja no mu feel de amu so na amu so mu mbie afa na ede e hye de ba na afa na mo bi say afọ wuro me de oku ya sawa fo nya ma mu so na be ja no mu sawa nya na ko hye no eti se post for no edi first for amu ni mu bi edi get man for no amu ni mu bi eti aseme ba get man for no amu ni mu bi ko fie ni mu hwe ya ne ma hye 2 years enie na ye wo fie saa na mete so obi frem se menkam homra ne ye ho san hye ampa ye ba ye ne ma no nyina na ma beto se ja hye no enti se pa fire service wo be jana na ne ma nyina se ne ma nyina hye enti se de na mo be ye enti ye ntro na da bia ye nsu ye ya batan ya bata ya sramo ya pamucho eja no se nipa na hye da hye o se no ana hye da hye ya pamucho mu hu ye mobo bosia ne abo ne yasan de ye adwuma ahomete o hwa atale hwe me hu nyina me ba nyina me hu nyina atete me pamucho mu hu ye mobo wate ya ne ma nyina me ya ha ne ye wo ya ne ma ne nyina hye ene ma hye eja no manti me kura num no yasu we ka ho mienu e pamucho esu no dos yasra mu bebre yasra ban wanhwe nya bibi ma yasra no pebe ya tontoma ne ma ni nyina asan ahye mesu amabre police for na asoso musa mabre magina ho e pan ki e pa ven ke bai mi ono bete fie pio legi he mi poda ka to ha cho de ko ma ya pa ko no finya yombe ame yombe onya no ofie ya duji male ma ko drop iva ge mi va kala no ra kan ji ko mi le ta mi pa chao mi kpala mi enti Arawo sama ekoso enra enwumre na makola number 2 edakase obi anka bi him na jehwehwen ebe pa ye ni so be ma ye good morning na ekowi ase na ne ade achi ye ni bribrie no wamanfo ani so ye won tetete we hu ba bia won fa so da anadwo na wo beta ye so no ma wakoboka age besia ede akoto no ejatum areho na so ade achi ye adokase ye said ye chekohwe said ye enoma esiko ene nipan bi kotwetwe nkomo na duru samre ya ne enuanom akromfo so afa bronya ho ere krakase
ayase eboa ayase eboa ne ewia manfo no ma e de fra ne nyina da ado kase de ani edi eche oh shejo so oh yeah why ne ba ya boy ya ko we speak English. Yo, what kind of We want to take it live. You want brazier, you want pants, you want bed sheet, you want kuntu, you want sa, you want duku, you want singlet pant, you want no fear room store you. I just shut 100 million for a fee. Ibrahim be a come here be 500,000, you come be 700. 10 to 7 shichano hey. The other station Hianya Nimi Yanisha Odoko na Bomicha Shinyan Kembe Wale No one will call Kono Shimi Yasha Kashin our few because Anima Yadi Kasemu Shini Bay Wale Wami Yakashima Shini Shashani Taleno Nimbia Ujo Kaba Kaboko Trabeka Jalan Shashi Shako Jemo No, I know about be a word dropping. I'm here for it. You can make a walk. Can you ever walk? Me will be back. Let me be sure here. Fish and copy. Ping pong quack. Wedding, yama, watch, ring, engagement, and any lace, pabua bag, traveler's bag. Yamina miton, bad dress and be a miton. Now, see now what market back on and son overhead and see one dear mint to mint Yamada do a shoe or and son a second one near by. Sako and to submit to me who I come who and I and do me swa. I'm a for mumma near Belre inside the hand, near coffee idea as you. And call some woman and Kosher says, Bibi, she had there and she and near support. Imagine me who is Sanama is so brimming when I'm free. I call him Sanama Sabano. 16 shops fully stocked. Not only that, I extend credit facility to every customer inside this place. My own stock, the customer stock, you can't hold them responsible. Neither can I pay for what I have in my stock. It's a miserable situation. How do I begin? So can you mention any amount? It's over $500,000. It's $500,000. As I'm talking to you, I have about 10 containers stock at the port now. Money to raise to clear them. I don't Emema aboto ama manso ada ne edien na chese akoya brofosem ewo makola number 2 edwakese ehye no ye mompa ye se seja hihye wedi ebiun sama esanse bieba yenim ara yenim de ebesie ne yenim de ekoso ne yenim de ebetumi ayafa ho empanyifo mo sori wakana mo sori pentwam na montimi entu ho na mom ye mo piti brabra ne ekopiem ewo Supreme Court ne ekwa ensam a enedai ekopiem ewo Supreme Court ene Supreme Court etnase enefo mako aduonu nwotwe ni ene wode atena asemi so dawra ekoso abatro achi mansosam ene mpanyimfo wode nuoma egu nsane ni esi ho koso sede be obetumi ahwe na wapekotokuo no watumi de boa ahye ekwa wi ase opanyimpa wono na abatro komisa wada no opanyini kwadwa afarijan wosanso kugina adakam na eye cross examination checheche a wobi ahwe animu ahwe no cross examination mu asantehne ena dey in a bar so e ma lawyer Addison a wodo na ejina odi ama nipa miensa wopeja asemi de kwadan Supreme Court meche na na adodan kwa Ekufuado Dr. Mahmoud Bawumia ne biewun so no Jake Otanka obeche bilamte wakwakototo opanyina farijan ano ema enuoma bia na nko opa free nanum wohwe se ne nsabeka anasa ne nsatuminka ekwaduru ba bi na nka eya ye de paye e de ama opanyina farijan ensam ne toto bro ne sayase utiri so a ye to twede amfomo da afedi asem obeka ne se na dwuma na oye ne de ewom so na epanyimpa de na so nya bibia na obetumi hu tinsem ne bi ho a sabi enko ne slow motion essence ekọ no over speed a wan we bebu afadani so eche ye bisa ne so wanim SD card wose da bi wonhia bi kura da nom se boy wonim ade a friend SD card afa duru ba bi na chese
baby akeka kɔ no ya atrapo ɛhɔ na justice atuguba wɔno ne panyimpa nipa enkono a wɔn na ɛtena asɛm iso adi wɔda wɔano no wɔka kyerɛm sɛ ya fancy wa na KPMG nsɛm bi a aba abɛtɔp no so mohwɛ no wɔn ka ho asɛm na ensam no ohwɛ a KPMG yɛde hyɛ wɔn sa sɛ pink shield dodo ankasa yɛgyina so ne de atwema nso no wɔn kenkan no kɔ no sa na num ensia nwɔtwe enkono na afi wɔn fa metu dwa sɛ bi edu baako anaasɛ bi a wɔpepe ɛna ɛba ɛbɛtɔ w'animu wɔwie yɛ ɛde wɔn krata ɛba yɛ na kɔbi anim sɛ abrewa yi puma kwa mu ne de nkafa yi ɛna agorɔ ne ba bɛyɛ de ankasa nanso ekɔwi aseɛ no ɛpanyimfoɔ enkono no ɛnsɛm a wɔn kan yɛ ɛne sɛ baabi aduru ne de na ɛho behia sɛ nkrata ne bi wɔ hɔ a yɛsa kenkan ɛde ka wɔn nanso ma lawyer Addison asɛmi anya ne de ɛma wɔpagya ne nsa ɛde nsɛm bi tudwa nanso boye a kaskala wɔyɛ a ɛyɛ bɔde ɛntumi anya mankani a Sambra meka sɛ empanyifo egyina so editu esensen ye Yamo akwa babio ediba adom kase so ene wukuo June bosome ne da etoso num ene eguso a ye kenkan edema afi ye be konsefu from ni akorese de enoma AC aircon ye be ko atifido mantamu na akọ atifido mantamu ansem bebre ena abobo ede afiri ho aba na mbom ukọ atoye mantamu a ensem a ebobo ba ene se police ni bi akọji sika ye nye ama akoda ne so ka wo akoka de ye nka amekọwi ase no ebu aka nisim ama sese wo hu so afa do ma na nyi nisim so wonfa ayi asrada na ekoyi nisim so wonfa den yo akoya awreho sempa ama ho sem aba abeto abonten na eno na atoye mantamu posi panyimpa woda wano DCOP Kofi Boachewa friends and trofo nhyiamu ede ato wanim se sabe wantena se emafofo na no wokwaye wantena se maduadu mfrani mesikurity anje bode betem ema ne na ne bosompo ma abo apotokura medi nnore sade abra kwaye enwene namti wa obe sabia no wabebro ka wafo abetem wabetra hunkon ema wode oto aburusuo eti ekwawi ase no safo ni nyina da so twekese pa wo a epanyifo chim wode be ma won wo hia nsentwofo no na efa emra bia wode aba wode be hwe kwan kosekose ene e kwan dwodwo so a wo so wadwodwum kakra ni nyina da mu opanyine no ede nsem dodo na ene tudwa yanko ebrem na afi yanko hwede ekoso okọ ebrem a awreho esanse wuduru ebremu pa sabe wobeka so man no yetwa maja wobeka so man no omonka ho ni nyina da ene se omakwan no sade asia tutu tokuru no wobeka se galamsefo na tim asa ware a motia ekwa akoto world championship no de akwaje abasobode anase ba bia maame wata wo ye jogging no de akwa Olympic games ama ya awreho sempa na nan matra konwa ene omanfo ho nyina no wokokwa pai ne ne wokwa brane pa no de ne kan nam so a ne denche no obubom kosa obehwe na no ayese tolo beef ade be china ne ka sai enam so mo de atudwa se panyifo nsore no onya bibi emfanfa essence sade no masi kọ no so kaso ani je ho pa de na ye ntro ena wotwa Ghana ade hye Promo chief ya wowo Ebrem traditional area won finfin mantamu okatachie chiriwia kodie ene wode atudwa chirum se niema ha dwen pa na de ha ne tichu pa ye won makwan no enya kura ya wo kire se efri sasase ne besi wo nipa betena ho de kwan ne nye na Ebrem de ekwa efutu kwan no so de enya kura ne wontumi kura nka na se takrade ne Cape Coast kwan no so okaso wo ka ne se kura ba fem chese ko tad ibia de tuntum ibi yemfa bi mu so da enti de bia ho nyina ye ko wo bi si wo twam wo ho ana ne hunu mu mfuturo ne tire ho bibia ye kokko ya wo kire mu se amrahwebedwafo aba ebiti so mantam ne mu aswafo aba ebi ko ebiti so wan mu aka wo munye hwe mfamfa ho ya wo chese sansemu de hadwene ntia wasa aban no esi agyina ye bie no woba won na so beboa won enu achi nso bia wo yam kan wo abetumi agya na wo mu ne bi wo mu nka ne nyina nwenwe won mu se enwuma suan so ato ape ya okatachie chiri wi akode esra aban ne mpanifo se woni hu dwuma emfama won come from and sama mo tiada se me duruga ya rakade obia ba na me fi mai sa se me pe mo nyina ye mputu jida obi do na mama mata me mama de ba ansa na ma ye fra ansa na tun ba mai odon na
Abraham hene in ekotie ne ne a wotwem se sabe ubetwa kwan ne bewie ne sabe no ayo free by force ente sanso anu ayete se obi a wakwedi akurase soro ku achi no wona ase ete futu kokonini woyi hu kura enyi wabusuafo kura hu aye hu na yebekọ atifido mantam na rehosam a betodwane se okọ atifido mantam a omanfo abonya aduane ni omanfo aduane ho aye woden ene dɔso ewo ho ye ya rehosam a empanyufo ede atodwa World Food Program ene wo ye hwehwemu ya emfiempinu ene dumienu wonsa eka ye ne dai wode aba beto abonten adom kase yenso ye de todwa World Food Program mpanimfo nhwehwemu ya ababeto dwa no eda na dipefe sese de enipa bese 68,000 ya wo hamu chichemu no bese edu ensia ena wonmo ewo esrimentifido ahodo miensan mu no aduane ho nsam aye dene pa won benya bia didie ne so aduane nu ahodo no pa de enya de se bi ewo mu ya womo enam so nti Wamude to just shrimp force one two who animal and family one more. Na sansem we no a jumedie bia echo so ewo. A cementifi edo ya womo and one share agriculture emu and some so. Womu share yena womu edidi and komo. Nano and our World Food Program penifui. Wamudi to judge chimu said dear a come who be so. Ama Adrian papa one munya bin so ayu here. E kumu se stram. Into Adrian do benya bia send you and no woman and nebi be at a hon washe obato ne saa no adi enu achi nso ne mabo ekosoro no ne ade nti wenyina aka ho bia na ama won ho kye wo mo pa nwumasu nyina no ewo fom na aka ho bia nti no ene no wokọ experiment fido ahodo miensan mu a enema enhyeda enkoyie saa wo sre senka be ya mpanifo ntususa na ene ennuane papa ye ennuane nu ahodo wo mo ebeboa ama adwene mu nyansam mu nimdie nyina na tumi akonkane no wona wo experiment fido nso won ebetumi anya bie Dasani bia sa ote asia ade ba kwaya ne hia ayapomden esanso obi benya wan efri ade amamne wanse ni nyina efri ade nti apomde kase bo anase apomde kase ena edru so ayede ebro na mom hye ne so say Dasebre Pharmacy wo mo na afa wo ka wo mo na de Sahat Herbal Mixture ababonten na se wunua bi bia wantimi antena se no wanhwe adom kase bia ka kire se mane ha ne ho kra wo benya bi ahwe e multitvworld.com obekone de ato sanso ena woko Adum TV tube at YouTube nso obenya bi ahwe ena Facebook nso Facebook/Adum TV eno so obenya bi ahwe apom de kase ene de ye hwe HIV yade aye friends baso bremfo HIV yare no profone beka say human immunodeficiency virus muawa HIV nankasa na muawa bia eba honam ni nipa honam na samwawe ebre wan ho odin a otumi de ko yare ase nti yare bia ba omu a wontumi nkosa yare no na ama wa yare nti HIV no muawa nkitinkiti bia eba nipa honam obi be bisa se beye den na wenya samwawe e wa kwan bebra yenya ye be ubetumi enya samwawe but akwan titru nyensa eni ni efi ennemu asim obema ni obana ananse nanse nyetie obema ni obema na oba ni obana efa nipa bema ni oba no hunsuo nim na ekọ nipa na oni ni hia no emu afi oba enyim na se owo HIV a obetimi e de amane ba no efa awo nim akola ni pie no nyinsen nim na akola ni woni maame yem no obetimi enye bi o pie fini maame awo ni mapofa ni cheme ba etwa ni ade ba oba na si amoje etu no na akola ni betimi enye bi na akola no so betumi enye bi efi ni maame nufu nsuo nim se ono nufu a eno so betumi emanenya yare ni bi na afi obi kwaji moja obi yare da hospital ni ye komanu moja na stems how moja no first no na nhwehwemu nko enim bebre nti yentimi ncheki
HIV ni yare bi bananse de dodo na ukwachi moja ye check hwese HIV wo mu ansa na de ama but nka na nka yenye sanhwehwemu yi papa yi na amanfo so tumi nyafi moja ye de ma wo hospital afi obi wo HIV na bibia no wona te se sekan blade razor blade ayedi yi amotuo mi edi twitwa ye chihwe no se etwa ulusu na etwa na moja no was a sharp instrument ya na sa blade so na se etwa wa sa moja no ko mu a betumi osan enya HIV. Mesanso ma wakwa babio eba adom kase eso ayede bro ede wukoi June bosome da etosunum dia duru so agokansie mu nsem abrante ni monyamfo wabempa yie agokansie mu kusi mensa capito wayekrado de bre capito akwa nyawe boko bidas de bia me hu bia na amafo se no ase inshana ya na ye kese enam se nyankopon gusu hwan ya be gusu hwan we kra de ehun propro afi na kese na ngasa next month e by the na chese o litias bia kase kusi mane ko ya de wa vale de agokasi abro yeba wakwa babiemu eba adom wukansi dwumadi de bro ewo adom kase so na yeni kan emfri eye ensemu akoso Ghana Black Stars aso eye na yedi kan afri na nsemu yede tudwa se emrantie no ede omani akire Ethiopia ho na wo mo kobo abom ho atwen se akansi ebeba so eye FIFA World Cup qualifiers no yene Sudan de no wo betimi akọ na makobo abom ho wo mo de dwumadi no ene de omokoye nyina abawiye a mpanifo awdo bibi na ekosra emrantie na yede ho sem eto anim na nwumbe. If you dare to the senior national soccer team, the Black Stars of Ghana, and Sudan for the Bepem so World Cup qualifiers. And Yasam Ketwa Kra. And I'm saking Sino any and Yane, Lesotho for Bebonuzina. Black Stars of Four to some Kukuno Mukakina Pimo Ethiopia. And one Omoya who sees still strong qua. Sabra Minuka say, Blessing in Abidru, Sanyanra, Atom Cassia, added to her Fuedimno. And a coach Aquasiapia adding Sambia to Jas and any Omodio Mutrin Yomoya Wadis Ababa Hunina Abba Nawi. I ain't Numria. One tra okra nya hwe wo mo sansa sa mo ho akwa kopie mu wo Sudan ampotem ho na kyesa mo de akansi na kohhehye Sofie dana wo mo hwe no so betimi ache Sudan fu yatimi ahye mo pa coach Akwasi apia chire mu no wo hwe se na hosisi am kopie mu wo Ethiopia ekoye no dia na kyesa bibia dadin anti Ghana fo nyina da mo na wo chiri ese mrante ne be bodwuma amoman no so ani age wo hwe group D a Ghana wo mu na ye da Zambia chipe a Zambia ede eye amane ba kope na chen ya kwan bia so wo se yetimi ehye Sudan fo san treat fa Lesotho for so asani yetimi a qualify akuyani ma hese bitima ko World Cup ni bia ntie na nwumre the Black Stars of Ghana atuomoto edi afi Ethiopia edi echire Sudan mamu amasa kan sikese no atimi abaso yefia no so na yabehwe emrante bia na wo musi akama Black Stars anansem omodi omonsem betu gya chese wo matwe mo ho kakra afi Black Stars no mu se de be ya wo benya kwan na boboku awdo musi akande mo no wo matimi asi akan ye ede amomo beka na abrante Michael Lesen ena na ne dedi kan ansana ayu nua mienu fo omo mu ha de ayu ene nua Jordan ayu omso omodi ebetu mu ensem a eba chese emrante anhwe ya na chesa Ghana akansi a yene eye Zambia ebesi World Cup qualifiers di twato okra no emrantie miensa ebeba no ma ba besi akane bi na wotwe mu na ndom kase de betu dwase wosoafo a wono na hwe agudie ane maburu mu nsam so owura Elvis Free Yankra kasa to no mutu aka kira Brante Makilesian se wonye ne ntempa so nsa na dwen besi aka ma Ghana o ne yana pa mo ngeja na wokra twene na ase esanse kwaya age oni enfre ne kwaya wa enti se waje tum se Ghana bo apende aso Brante mpa so be bo man Ghana nei enhwe mu adom kase ensa ka kire se Brante Michael Essien akasa atu no mutu e de aba betu dwase September
day animu yi September day animu yi abrantia Michael Essien ede na lata moemwe same mo biemu ni nyina beba wie yasan besi aka de ama Black Stars ehwemu ne kura kire say sa game of hope a abrantia Michael Essien bebo no memene dai ede ya peska kra ko branya nka ne kura se na abrantia ne beje Mike ato nyom se kwabena wato wie ya wase o me ana me kan me san boa Ghana for sabere ma yirede me boa mo my Ghana enti sabere ye no na betodwa na sanya abrantia ni dindi Essien pe na se obebo ehwemu kura san betodwa se ne sanya no nko na September mo ba besi akan abrantia Andre the day you ni nua Jordan almost so almost mo biem to national anthem of Black Stars ye mo biem ni bi no ene de abetodwa ne se Jean Free no etimi ne mrantie kura atwem koma na kwani mu a eti kwa bia so mrantie ne so ene wo ede wo na de nyina san baba ka besi akan ai nti hwe mu Zambia kura kan si Ghana last match ai se Ghana timi wini ko mani mu a ye bebo kumase no ahwe ya na se kwa bia so ebenya Brandon Didi Andre ayu Jordan ayu ene Brandon Michael Essien mu nyina so mo ba betimi besi akan eti ama oman Ghana Koso Michael Essien so yebon pae ata chi se memendai ne dwumadi a wodi no bibia be koyi ede ama no na ye frɛ no so na yenhwɛ boxing nsɛm kakra ba abrante Emmanuel Tegu do na FN Game Boy na nsɛm ne ho nsɛm abɔman mu yie pa ɛna mo nkunimdi a odi ye ewa kutugubo mu nsɛm a betodwa kyese sia de nyame aye na dom ama ɛyɛ wanya fight bi a ɛno no world title fighter Baby Jet Promotions edi akiri ɛhwɛ so betimi akokontokoi Black Stars captain Baby Jet Asamoah ne sika dodo a wanya obobo mu no abranten se wono nko anhye ne fie emfa metwofi enchechi kebab ensam fa bi nka banku enye fried rice mo no nko atetenwe na mom wode bebo afoforo a mo so pe moa eti abranten ede eye na Asamoah Foundation betu dwa na mo kukuru abranten ba ko a wona mo kuro mu adin a ema no de frɛ na ne Game Boy na ne din kasa ne ma me de wo no de Emmanuel Tegu akasa abranten 57 Baby Jet Promotions so ni musa mo atete na na chese o mo disika na chin o abrante na ko nya ochi wa ban no abo a je Ghana ha de o je sa wan trash ama obachi wa bo pa enche kra ana abrante etumi achi abrante ba ko ne dindi pontelas ya wo fi Filipino mamu ho ba bi kire ne bo no pa na epu ya mu na o ye na sa mu no ene ya ba beto dwa sa abrante no anya aye tokofofro de kopim so US woni abrante ba ko ne dindi Gerardo Robles sa kan si we ewu mu se title kase bi anaso de na mum Baby Jet Promotions fo e pa kire se wo mo de tete o abrante ne din adi Emmanuel Tegui sane e be ya obe keju pa na what title on person mo ampa o matimi agye no opepa de abo man Ghana sakan sikesi e baso June ne de toso aduonu miru e wo e Barclays Sports Center wo New York abrochire mamu a sa brand a wonu enche wo chi WBA Intercontinental Junior Lightweight Championship ADC ne matri so na jese Africa ha de waje King Kong ane kankan Ghana o ne o ma mebo ne nkoda kon bia so bebo e teachers a brand say obetimi ate Ghana ni mu pa when in someone koso ewa wakansi mu ayede ebro ne ewo adom kase so na yefansia meka omanfo se Division 1 League no so aba eweye ewo eye Kumasi ama Okwa United adinkugu ekamienu a omantumi ante Dambot for so ehye naniafo a chese sia de Okwa Interallies aka wo 1 point pe no ma qualify e de bo manu ye hwe de be bia no ye de ho sembe bro medi kusi mensa kapitu kokwa dukumi eto aso Adom kase aha ene de ebesie ene dey na mrepam no se de tie bia wochena ensama wodo a yensa kane aboabo no ne aso ne so kroje to so obabu na ne ho ka be mada ye be sanso e de abrew e wa fidie so aha ena obenya papa no afri ti abrebia mo fidie no ena ha mi ameke kai kase e ma wo eye obidum bie kwaku adu kumi kusimensa kapitu wono ene de agokansi mu nsem ebrɛ yado ase